Na sigya anɔpa yi ho sɛ mebɔ amaneɛ ɛyi aberanteɛ wakɔ akɔwia fridge moto moto yɛ bɔ bobɔ ho yɛ ɔmo akyekyere no abɔ ayi pole mu ɛwɔ Mary Lucy junction ne so hɔ nom a wodi rɛba wɔ sideɛ no sɛ sɛ ɔkɔwia wɔ Palace Town ɛne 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 ɛda hɔ yi ɛda Facebook na wode yɛ akatakata nneɛma bi so kakra. In fact, yɛankata nneɛma so a mobɛhunu nneɛma paa. CJ yɛsa ahomakye no Ahomakye no bɛyɛ dɔnko nnɔnmienu mu hɔnom na ɔkɔbɔɔ saa bra na wɔtaataa no ara na ɛhɔ na wɔbɛkye no. Enti anɔpa yi a kyerɛ sɛ yɛn yɛrefifiri adeɛ ni adeɛ no, berɛ yi bɔ hɔnom wɔabɔ no adagya ne fam. Ɛso no deɛ eh, ɔhyɛ Lacoste. Ɔhyɛ Lacoste wɔ soro, ɛyɛ mm. blue. Mm. Ɛna kyerɛ sɛ yɛbɔ no adagya wɔ fam. Ɛna moto no a wakɔ akɔwia no, ɛyɛ fridge. Maame nti ɛyɛ fridge mu moto. Sɛ no no yɛsɛ nim a fridge no ɛnyɛ adwuma. Enti kyerɛ sɛ yɛ adeɛ ɔmo wiawia wɔn mpɔtam hɔ nom a ɔmo ayɛ akyɛ ɛna ɔmo akyɛ ɔde ɔmo nsa keka no nokora deɛ ɛyɛ baako pɛ. Mese mekɔto abranteɛ yi mm. na na wodeɛ video na ɛda hɔ no a wohwɛ yi mm. yɛaboro da ma n'ani ho ha yi n'ani n'ani baako kura de akata akata o ɛna kyerɛ sɛ adeɛ nkye atiefoɔ mfa nkyɛ mogya pram no saa ɛna ɔbɔ ɔbɔ po yi mu na yɛde ahoma ah. akyekyere no. Nti woba Facebook a wogya fono wei na wei wobɛbrɛ ne sɛ. Ah, wobɛbrɛ ne sɛ woammerɛ CJ. Ahu nti ɛtɔ da bi a wɔn mu nsuo mu se yɛ ayɛ na. Nipa yabrɛ no a yada no. Wada no. Na nipa da sɛde nso asi akyire. Ne wa wa nti adeɛ bɛkye no wobɛba woahwɛ nkora nneɛma egu fridge mu no nyinaa no na asɛe. Eh? Nneɛma egu fridge mu nyinaa na asɛe because watu adum fridge no. Enti yɛ na mennim ɛna ɔda hɔ no yɛ na mennim deɛ ebi mo dwen wokɔ na ɔbɔ hɔ sɛ yɛ asɔ ɔyɛ mmɔbɔ o na sɛ ɔnya wo a. Ɛnyɛ nsuadeɛ ma obi a ɔbɔ adwene mu pɔ sɛ nnɛ wobɛkɔ operation mm. Megye mpaeɛ sɛ wo a wayɛ w'adwene na wobɛ akɔwia deɛ ɛnɛ yɛbɛkye wo. Yoo amen. Sɛ woayɛ w'adwene sɛ ɛnnɛ wobɛkɔ wia deɛ a, wokɔ a, yɛnkye wo. Na woanyɛ lucky koraa, wo na wobɛkye nipa no, sɛ dɔm mpo mmɛn wo a, wɔtumi koraa di wo dɛm, Yeah, yeah, yeah. wɔtumi Nkurɔfoɔ no koraa bɛtumi ku bɛtumi wo, aku na wo. wɔdwane. Yeah, Sɛ ɛnyɛ sɛ mo, mo wɔbɛku. nnipakuo na akɔto no so a, na woyɛ ɔbaakofoɔ a, mese woanhwɛ yie a, wɔ, ɔde adeɛ bɛbɔ wo sei ama woamini atɔ, ɛsiane sɛ ɔpɛ sɛ ɔdwane. Eh. Ɛnti anɔpa yi deɛ, mese maho nneɛma o. Hmm. Sɛ na ɔbaa na w'ani so ayɛ hegyahegyahegya. Oh, sɛ gye sɛ adwuma no ɛn nyinaa ka ho. Eti hmm, sɛ ayowa ayowa siesie wakatakata hɔ nyinaa kamakama sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛɛ nkwadaa nso so wɔ Facebook. Wahu kyɛ sɛ yɛabɔ no adagya mm. adagya flat. A kyɛ sɛ ne nyinaa na nkurɔfoɔ ka sɛ ah enti ne nyinaa nie. Wahu CJ. Mesi wɔ obi a wapra sɛ ɔbaakɔ bɔ korɔ no wɔ laase a ne nɛ. Wɔ laase a ne nɛ. Wansesa wadwen a ɛnɛ bɛyɛ wɔ laase yɛbɛkyew. Na mmom mpakyɛ ɔmo kye ɔmo a ma mo mmoa ɔmo nku ɔmo. Wo deɛ sɛdeɛ ɔmo yɛ berɛ yɛ a polisifoɔ nsa aka no ɔmo bɛyɛ nhwehwɛmu no atoa so wɔ hɔ. Nti CJ ah maame nkɔda ɔbɔ krataa no mu why na deɛ ɛbaa ha sei no menkenkan ma wo nagya eh, saa berɛ deɛ wo sɛ heat wɔ mu. Enti biribiara ni a yɛana ayɛ aboterɛ nko ara. Nokorɛ. Sɛ deɛ menim deɛ nti a ɔhwɛ me saa. But ne nyinaa yɛ. Na mede mepɛ ma memfa Daily Graphic nhyɛ aseɛ na memmɔ wo amaneɛ. Sɛ wonim sɛ afarefoɔ ɔmo a ɔmo ayi sɛ wodeɛ woyɛ fantene nti ɛka afarefoɔ deɛ a kyerɛ sɛ ɛneɛ ɛno no fantene ɛbɛka no dɛn? Ɔfarenyi. Ɔfarenyi. Enyo. Ayo. Obi a obi a obi a ɔkɔ po. Nti dodoɔ no nso bɛyɛ dɛn? Afarefo. Afarefo. Enyɛ. Nti sigya afarefo a ɛɛ eh, wɔn wɔ ɛɛ eh, Greater Accra. Afarefo a wɔwɔ he? Greater Accra. Na Central. Na ekyi nso eh, other regions ni bi ka ho. Girl yɛ fast ɔsɛ ekyi nso. CJ ɔmo se. What the? Eh, ka. What the? What the? Eh, premise four no. Eh. CJ jami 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 ah. Wo de edu hɔ edu baabi a metumi aka na na mede ahyɛ ɔyɛ saa de mɛyɛ confused. More fire. More fire. Ɔmo kyerɛ sɛ wɔ de premise foɔ na aban wɔate do kakra ma wɔn no. Mhm. Ɛhɛn. Mhm. Ɛna wɔ de aban wɔn yi. Mhm. Ɛhɛn wɔn yi firi do. Na dɛm sika no ɛɛ wɔn fa mmoa na ɛɛ mmɔfra mba no. Ɛhɛn wɔn fa nhyɛ wɔn mu de. Sia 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 sia. Officially. Officially. Mama green card. Ada mfantin. Sɛ ate. Ada mfantin. Oh, CJ. Ɛyɛ asɛm o. Na wonim sɛ study, wohyɛ Daily Graphic a wɔkatafa ne fa ɛto so 13 na ɔmo kyerɛ sɛ saa sika naban ɛyi mfiri so ɛhɛn, nti afarefoɔ no ayɛ krado sɛ wɔn bɛtua. Adeɛ baako wɔ hɔ nom a wɔn se ɛha wɔn ne sɛ premise na aban de ba no, ɔde ba bɛduru anaasɛ ebi mu ahɔɔde aso akɔgu hɔ nom, nti nipa kakra bi pɛ Nokorɛ. ɛna nya access to premise no. Yɛ no deɛ, ɔmo abɔ abɛn akyi papapapapapapa. Ɔmo abɔ abɛn akyi sɛ saa adeɛ no ɛkɔ soɔ no ama adwuma no ayɛ den ama wɔn. Na wei no ɛyɛ hwehwɛmu bi a Environment and Natural Resource Research Initiative, EFD Ghana, wɔn na wɔn yɛyɛ, na wɔn kyerɛ sɛ afarefoɔ bɛyɛ sɛ 7 yɛ a landing site 22, 22, ɛna wɔn ne wɔn di nkɔmɔ no. Ti Greater Accra, Volta, Central ɛna Western regions, baabi a afare adwuma no wɔ hɔ paa no, ɛna wɔn ne wɔn di nkɔmɔ no. Ti no wɔn kyerɛ sɛ aban ɛnyi na saa sika no wɔmfa nhyɛ ɛkwan pa nkwadaa a ɛwɔ those areas no ɔbɛhwɛ no agya wɔde asakra wɔn abrabɔ mu na wɔn nso anya nkan kɔ. Ɛno da nkyɛn so a, yɛ maame yɛ nuaba Fatima Abubakar ti gye sɛ wonim sɛ organised labour ɛne aban kɔhyia yɛ yɛ ne nyinaa no ɛyɛ galamsey nsɛnsɛm Nsɛmsɛm, yaa. Na ɛno na yɛwura Albert Kandapamfo de da National Security Minister ɛna wɔkyɛ sɛ meeting ne deɛ kyɛ sɛ ɛyɛ fruitful, ɛkɔ yie. Yɛ ɔmo nyinaa di nkɔmɔ atoato adwene ɛhwɛ kwan pa a wohyɛ galamsey yi a ɛnɛ yɛaba a yɛdi mu nkɔmɔ bebrebe no ɛto ɛbɛtwa. Na ɛno nso no mebɔ sigya amanneɛ bi ɛfa survey yɛ University of Ghana, yɛwura Isaac Owusu ɛna di anim, wɔn de aba a kyɛ sɛ ama wɔn kyɛ sɛ wɔn ka no sɛ ɛno no the reflection on December 7 deɛ ne kyɛ sɛ bɛpae CJ na bɛpae a yɛnni yɛnnya bɛka sɛ one touch president ne kyɛ sɛ runoff bɛba. Na ɛno na da ɔbɔ krataa yi ɛde aba a wɔkyɛ sɛ wei no, no one touch victory for Bawumia Mahama. Ne nyinaa ɛne sɛ hwehwɛmu na wɔn ɛyɛɛyɛ no, nipa a wɔn ne wɔn kasa no dɔɔso paa, 28,935 ɛne nipa dodoɔ a ɔyɛ mpanyinfoɔ yɛ ɛyɛ nhwehwɛmu yi ɛne wɔn ɛkasaeɛ. Na ɛno no kɔ wi akyire no na kyerɛ sɛ amanyɔkuo yi mmienu ne wɔn frankatufoɔ nyinaa no apae sɛ ta 46.3 46.3. Ɛno ɛna da ɔbɔ krataa yi ɛsan so esi so dua ɛkyɛ report no. Na anɔpa yi anam ne yɛwura Tanko Computer ɛna ɔka so wɔn deɛ wɔn nim sɛ abato no yɛ one touch de ma NDC. Oh, okay. Ɔsɛ ɔmo nim Nea sɛ ɛyɛ ɔno one aka touch. kyerɛ wo no. Ɔsɛ ɔmo nim sɛ ɛyɛ one touch ɛde ma NDC. Ɛnyɛ adeɛ aba wei ɛkɔ pae, ɛna baabi a source no kora mpo firi a ɛba no, ɔmo no baabi efiri no, ɔmo nhyɛ da ɛni vim wɔ mu saa. No, but baabi a ɛyi saa ɛyi survey Survey. yi o sɛ dɛn efi ɛbɛ yi efi ɔmanpanyin no ankasa ne ankasa. nan ho pɛɛ hɔ na efiri ba ne sɛ no ɛhɛn, nti ɔmo na akɔ akɔyɛ adwuma no ɛkɔ ɛde ɔmo aso ɛbɛpae. Akɔtoto fam ɛna ɔmo ka se ɛbɛpae ɛhan. Nti The Ghanaian Publisher ɛɛka ɛno ɛho asɛm ɛwɔ ha. Na ɛno akyi nso no, abatoɔ nkrataa mu sɛ sigya di mu nkɔmɔ, abatoɔ nkrataa mu ne sinto a NDC foɔ soso sɛ ɛwɔ mu yɛ, nti ɔmo frɛ EC sɛ EC ɛnhwɛ na deɛ ehia no ɔnyɛ. Ɛno da nkyɛn so a, CJ, maame nfa wɔn mmra The Custodian da ɔbɔ krataa mu. Wohwɛ The Custodian ha sɛ yɛ a, ɛneɛ ɔmampanin dada John Dramani, okay, ɔse Mahama on insulting spree. N sɛ ne comment bi anansɛ ɔmɛki mɛki ne adeɛ adeɛ no pɛ kora sɛ wabisa bi mabisa bi. Agradaa Hwɛ, strike Abena, obi Abena, hwan hwan ne adeɛ no. Ma saa akwannya yi na mentu ɔmampanin dadafo sɛ nsɛm no bi wɔ hɔ a ɛyɛ a wɔmfa nto fam. Sɛbi abato afe mu ne yɛwɔ, Ghanafoɔ pɛ sɛ wɔn ɛte botaeɛ a wowɔ, adwene a wɔde ma Ghanafoɔ. Nti kasa no bi wɔ hɔ a sɛ woka a ɔho na ɛnyɛ pua no mpie pɛ. Looking at your caliber as a former president, ayɛ ana akɔyɛ ɛnam flag bearer o. Ɛdan flag bearer. President ayɛ ana waiting. akɔyɛ ase fam sɛm kakra. Let Ghanaians know what you have for them. Wobɛdi nkonim a wobɛdi nkonim, ɛnyɛ sɛbesɛbe atɛmdidi a wobɛdie ɛna bɛma Ghanafoɔ ato abade ama wo. Nti yɛbɛserɛ no adwobrɛ o, wɔmfa nto fam, wɔmfa nto fam. Asɛ ɔhwɛ a pressure wɔ mu anaa? Saa na meme hu no, wɔmfa nto fam, wɔmfa nto fam. Na ne 24 hours no a wɔnkyerɛ mu na Ghanafoɔ ɛnte sɛ aseɛ. Sɛ ɔmo gu so kyerɛ mu because saa sɛ ɔmafo ate ase awie. Anapa yi sɛ baako a mbɔɔ yɛ na ɔkeka no oyi bi Oyi saa bi, ne kɔmpupu ne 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 ɛkeka ho kɔmpu borɔfo, borɔfo choice of words. He should be very decorous in his choice of words. Wei yɛ advice na mede ma Advice no. ah, nti The Custodian na ɛkan wei kora deɛ meha me ho mpo nkom. Nti ɔmo kyerɛ sɛ ɔmampani, ahemfo, asɔfoɔ, imams nyinaa ɔnya Obiara wɔde obi afra, ɛno ne deɛ ɔmo ɛka ho asɛm no. Na ɛno akyi nso no, Agona Duakwa ɛno hɔ nso no, nananom ɛkyerɛ sɛ ɔmo gye ɔmo gu so a ɛyɛ asomdwie ne nkabom. Nana Kodwo Amoakɔ a yɛ ɔto so enum ɛna ɛka sa nsɛm yi ɛwɔ ha. Nti the Custodian da ɔbɔ krataa animu ɛno no. Na sigye mede Daily Guide ɛna ɛbɛwie anɔpa yi. Wohwɛ Daily Guide anim ha sɛ yɛ a yie ah, story bɛn na mehu sɛ yɛse NSA director yɛapam no, National Oh, ɛno deɛ mea mɛtumi National akenkan Sports koraa wɔ ha. Authority mepɛ sɛ Ɛno oh. ɛno pɛ sɛ mekan wɔ My Joy Online ma mɛtumi akenkan wɔ ma Dabi, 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 sigye me ah, so ɔno February ya na ɔmampani de ne baayɛ o. February ya. Ɛnora koraa ne ɛde wo baa ɛna adwuma no ntumi nya. Wabɔ wɔn. Ɛbɛyi wo, yɛbɛpam wo. A sɛ whole Ghana yɛnni park a Mugu yɛn mewa anim- no mugu yɛn National anim ase Sports saa, Authority na ade. yɛbɔ adwuma sɛ yɛ pitches ne yɛ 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 yɛyi nyina yi, monhwɛ na monsiesie ne yɛmfa ma yɛn, nti motete hɔ gye akatua yɛ dɛn? Sika a yɛtwa Ah. yɛ sɛ yɛmfa nsiesie Essipon sports stadium yi, na ɛnnɛ wokɔhwɛ sɛnea Essipon Sports Stadium a ɛte a Kyɛ sɛ basaa, CJ, basaa ahu yɛna ɛha adwen sansan wobɛbɔ panyin di na obi te office bosome bia na yɛtua nipa ne ka akatua ne na nkyɛn so na allowances ɔmo san gye wɔ ho no. Ɔgye. Ɛnyɛ ade ketewa. Adwuma no Ahu. nhwɛ mu nyɛ. Adwuma no nso so a mo nti yɛ a wɔn kɔtena office kɔyɛ dɛ, mi dɛ mi nti ase o, CJ. Nti ɔmo kɔ office paa se yɛdware awia kɔtena office, ɔmo kɔyɛ deɛn? Ah, ma mo nyɛ saa, ma mo nyɛ saa na mo yɛ ama ɔman no mo mo yɛ ama yɛn nsa asi fam. Yɛbɛtena ha na yɛkasa, wobɛfo sɛ bi a wogu m'adwuma na wompɛm asɛm na Oh, dabi, seesei dabi, ɛnso so dabi, waa dabi. clearly National Sports Authority, Professor Twumasi baa yei sɛ Kyerɛ sɛ- nneɛma saa hwanyan Kyerɛ sɛ saa basaa, ɔno nso abɛgye sika yi agye n'akatua na wɔkɔ. Ɛne ɛde wɔfa nso baa yei a ɔno deɛ w'ani nansa koraa. Ɔmampanin agya no koraa yɛsɛ sack o, ɛyɛ sack, ɛnyɛ proceed on leave, ɛyɛ sack. Eti sigye ɛno no wayɛ dɛ bɔ krataa nsa bɛɛ de aba no ɛna mabobɔ so ama no.